Abusia for me din the yachra. So opa mamre, opa money, opa bia dia na TV. No. Yaka Asanteman Council. Yenka regional assembly. You see Asanteman Council. You were to see yaka say you were 16 regions na wo man mu beboa. 16 regions. Yinwrum na DJ Simple de so ni hu say aman hina wono ekabom eye Asanteman. Mayintio. Na fedua enra yidi kanka wa ha. Say 16 regions regions makoma kudusia wo man ni mu no. Emunsia ana sebi achiame wa man hine wom. De di kan no Ashanti region ye wo Dwaben, Bekwai, Kokofu, Mampong, Adanse, Ofenso, Ejuso, Asokore, Beposo, Adankreja, Aguna, Esubua, Asamai, Kwamai, Kumewu, Bompata, Denyase, Tepa, Manson Kwanta, Kontanase, Insuta, Sabrono, Obugu, Asante Achim, Esumija, Domi Abra, and also Asante Achim, Agogo, and also Asante Achim, Ofuase, Amwafo, Jadam, and a Jansa, Jadam, and a Jansa. Now, for dear Quahafon Swa, I have for Kotokohinin Obia and Chenadie, a Hoyina Wokotokohinin, free mem, Equayam fo, Biayam Quanta, Hidium, Bechem, Goso, Achrensia, Akrodie, Kenya as number 1, Kenya as number 2, Kukum, and Passaso number 1, Sankore, Mabain, Nina was Asantehene, Afenso Bono, Brekum, Banda, Mo, Ewedumase, Japokrum, Sekwa, Sampa, Doma, Suma, Insoko, Wenchi, Drobo, Woman in Ada, was Asantehene, and I said, be almost so much here. Blue Eastern so a maintain Ofumai, Enkranza, Tanoso, Tiobodom, Tanobuase, Abiase, Basa, Nina, Ewachiami. Hafensu T region, a one so Raura, Ewachiami, and the Eastern region and Swa, a year prayer from one so Dukomai, and also Wachiami. Tinafredia, a mai, and I'm crying na etri Eshike Jasia. Sebi Kotokohene na wo nti yenhwe yenkoyachi baabi ene bi mu ekeka nsem se amodomo nhyɛ Asante ase hwɛ Doma Suma Drobo Wanchi omo nyina okɔ abakɔsemu a ahaya mese nano sunyan mu nyina ano mo firi koye ano mo firi amekum haya na sunyan firi koye nti mantam dunsia ewo man mu no emunsia achiame amanhene ewo a omo ebredru ne efra Asanteman Council omo nyina behiem ewo ha na anu dia mampo ne dwansanya akonya sibiche ewe omo nyina behiem enti we achine bia ne ho biem eye bunu east ho eye fuma nkranza tano so tiobodom tano boase baasane omo nyina se bia chire nsuya mo na emre bi na techima ya pressure katano so bi nkroni amfa nhyɛ ne sa ne nyina yewura na ne dia enti sane mo we nyina no esua de firim ma wonya sɛ agitum na no ne edi nkomo wɔ ha bra Kwame Nkrumah ye betitim no sɛ kane na Western Asante ne betitim am ya ye no ɔno a Kwame Nkrumah no wi wɔ ka to ato sɛ ya tim de nanso ba bi obi atihye bia no ɛhɔ no da soso enti sɛ na ɛyɛ Western Asante nyina ɛkabom na ne ye tim ayɛ na ahafo a ɛno nkyɛ sɛ kodi ahafo no wade ho okodi ahafo no uti ɛhyɛ ha da soso wɔ ha ɛkyene bia ni saa nneɛma wɔ mu enti ayɛ ya sɛ nimdifo bi o nim di no nim sɛ ename kura me twem sɛ menka ho no aha na befafiri ebre ni nti sɛ kayɛ kom na kayɛ wuram ɛyɛ restoration of the Asante Confederacy 1935 na nanom no mo ho a mo sua kyɛ Asantehene a sɛ dim bi abobɔ yɛ dɔma na wo maka nyina no mo ho bi mo sua yɛ enti akyine bia ni saa nneɛma wi mu
akyinnye bia nim